Osibrekete osi Bantama KUROTIA na saa biaye titibre mu no na edin so obetumi di wani ahwe na etimi di wani hwa anama na de berua mu de untumi na saa biaye wabɔ ho ban fribra na onya nkyekera Asanteman ebesine na da biara da Afreh ne no ɔwɔ asraafo wɔ hɔ a ɔbɔ ho ban fra nopa awia ne anwumre yensu aho abakosɛm Osibrekete esi Bantama KUROTIA samanpo Asanteman Banmu a edikan na saa biaye se udru Asanteman mu a wana yaresa bia kese a wo honom no ɛhɔ ne wo mekyerɛgi na titibre mu no na ɛhɔ nom yɛ samanpo akwaye atwa ho ahyia sebi ɔte kokɔ so ofiri mu anaasɛ otwa na ni hwɛban a mekyerɛ okɔ ne kura anaasɛ owu a ɛhɔ nom na okosie no ɛyɛ amamre na titibre mu no na ɔde sikapudu na esie saa nananom yi na bra na ɔpɛ baabi esi ayaresa bia kese wɔ Asanteman mu no mekyerɛ na egi anaasɛ konfa noche no nananom ka sɛ wɔmfa men Osibrekete nananom ban mu na wɔna odi akɔba na yɛ abambɔfo ama nananom ban no ebra na osi asogyafoɔ biaye no nananom yi ma ɔde ba Osibrekete ɛyɛ Bantama hɔnom na ahwɛ biaye a ɔde prison anaasɛ prisons no ɛkɔɔ ya Osibrekete hɔnom a na ahwɛ Kejetia osi yɛ nipa na wɔ hɔnom na Osibrekete osi Bantama KUROTIA ne ntia na ahwɛ akwansra bia osi ya krɔfoɔ kɔhwɛ mua ɛwɔ hɔnom no mekyerɛ zu Osibrekete osi Bantama KUROTIA ne ntia nananom yi ma ɔde saa biaye nyinaa ba hɔ sɛ bɛyɛ a ɔde bɛbɔ Osibrekete ho ban mekyerɛ nananom yi tete ban mu na nananom akɔmufo a ɔbɔ nana ose tutu ho ban bedru Asanteman mu no ɛdum pampa so na ɔde wɔn kɔtena ayɛ ɛno nti mpani se yɛte adum no ne ani asamoa ne no nsa na abrafo aduɔso nso a ɔbɔ otumfo ho ban bedru Asanteman mu no ɔmpani a na odi mu no ɔne wɔn no asamoa na sa Asanteman bɔ patabrebra ɛhɔ no wosuro na wonsuro menhyia frisa Asanteman amamre ne amane kɛse no ɛhɔ no ɔyɛ no na saa Osibrekete ɛbra na osi Asanteman ayaresa bia kɛse no osi twa ho hyia na ahwɛ biaye a ayarehwɛfoɔ no ɛte na mekyerɛ ɔmo kotes ɛne ɔmo mɔkyerɛ ne mfimfin hɔ a ɛhɔ no Osibrekete no wɔ mekyerɛ biaye a aya na ambulance ne si a emebi wɔ hɔ nom no na ɛbɛpɛm ne da biara da Afreh ne na adeɛ bɛkye adeɛ bɛsa no Banmu Hini wɔ hɔ na aduru hɔ nom a obehu maa mesrɛ mienu bi a da biara no wafra tuntum a ɔte hɔ nom ɛnyɛ bibia sɛ ɔmo bɔ Osibrekete ho ban frisa nananom himfonum bi a odi kan wɔ Asanteman mu no ɛhɔ no osi wɔn na tete himfonum bi a odi kan a na onya nkyekera Asanteman nyinaa no ɛhɔ no wɔ nananom bi te sɛ twim ne entry obiri yɛbo a ɛne na na ose tutu odi kan nyinaa no ɛhɔ no wɔ na nananom ka Osibrekete esi Bantama KUROTIA di bi mamu ɛnyɛ nananom yi nti ne yɛkyerɛ na sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkyirima behu adeɛ ɛwɔ hɔ ɛne somo ɛsombo ɛne somfaso ɛwɔ ma Asanteman nti ne yɛkyerɛ yɛpɛsɛ nkyirima ɛne wɔn a onim deɛ ɛwɔ hɔ nom nyinaa nso ɛbɔ ho ban ɛno nti sɛ obi busa sɛ Osibrekete osi Bantama KUROTIA yɛ deɛ yɛ a kyerɛ ne mu sɛ yɛ nsamanpo a titibre mu no na wɔntimi no ɛnɛ di Asanteman ban mu ɛwɔ brɛman ne fa baabi a Afreh hɔnom kaniankɔ na kaniankɔ no asekyerɛ ne sɛ wonya akani a onkɔ hɔ na sɛdeɛ wɔwɛn brɛman ban mu no saa na wɔwɛn Osibrekete na ahwɛ Kejetia a ɛyɛ nsuo ti frisa nsuo so bi ne ti ne Kejetia ɛno nti na ɔmo yɛ hɔnom a ɔmo brɛ no sɛ ka kɛse bi akɔfa hɔ a ɛnkyɛ na ɛhɔ atutu frisa hɔnom yɛ ra na titibre mu no ɔpani bi a ne yɛfrɛ ne nana Kagya a ofiri mampɔnten ɛhɔnom na ɛyɛ n'asase a ɔyɛ hɔnom kua na titibre mu no na ɛhɔ yɛ biaye a ɛnwa wɔ hɔ yie nsuo to nsuo anto sɛ ɔkɔ hɔnom a obenya anwa ne bi frisa na ɛhɔ yɛ nsuo atifi ɛno nti na ɛnwa pɛ hɔ ɛno nti titibre mu no na ɔmo kɔ nwa wɔ nana Kagya ra nim na abakɔsɛm kyerɛ sɛ na ɔyɛ ɔpani bi a ne tirim ɔden frisa ɔkɔfa nwa ne bi firi n'asase no so na sɛ ohyia ho nko ade a ɔbɛgye ɛno nti titibre mu no na ɔmo tetɛ ɔpani ho so wɔ fie anaasɛ ɔni fie ansa na ɔmo akɔ nwa no na akɔ na sɛ onua busa wo sɛ nwa no wonya ne hi a ɔkyerɛ mu sɛ wonya ne nana Kagya KUROTIA hɔnom ɛno ne Kejetia ɛnɛ yi mekyerɛ agya Kagya KUROTIA na ɛbrɛ ɛbaa sɛ Kumasi trɛ no na ɛhɔ no abɛhyɛ kuro mfimfin ɛno nti nananom yi hu sɛ wɔde hɔnom yɛ ɛhyɛn gyinabea a ɛbɛboa na ɛba sɛ Kejetia ho ba asɛm na sɛ wɔpa asase no ho nkrataa otumfuo enyi mampɔnten Hini emfirim